Aso ade chi bebre aka won paso. Ene anopai ebusio bi twajo. Ebusio bi sun. My God. Aso odie. Akonfoma Jesus. E wudi fo. Onyankopon no wadi ni ye. Oh yes. Enti ye ni David be ya adwene. Oh Jesus. Ye ni David be ya adwene. Oh yes. Meka ohene David. Yes. Eye Jesse bana. Meka Fulani ni no. Ya rade mobile huni na doye son. Oh Jesus Christ. Na odifo sra no go si ne hene ma Israel. Onyame bata. Ono eno hwenuema Onyankopon ya. Ose Onyankopon ayeye ewo nanum. Oh yes. Enanuema Onyankopon ya ma onyina Onyankopon ayeye ewo wanum. Oh yes. Sabre ye mie ye twere sem no na yenko David nyom no Psalm 146 verse 1 to 2 na ya gina so na ya de ada otumfo Onyankopon ase Munyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Mekra ye Awurade aye. Yi Awurade aye. Metiasi Metiasi me ye Awurade aye. Me ye Awurade aye. Me wo hoyi. Me wo hoyi. Meto dwom mama me Nyankopon. Meto dwom ama Onyankopon. Amen. Osofo say timobium. Se munyi Awurade aye. Ose munyi Awurade, ose praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Oh my soul. Mekra ye Awurade aye. Praise ye the Lord. Praise ye my soul. Metiasi me ye Awurade aye. Metiasi me ye, why I live, I will praise the Lord. Me wo hoyi meto I will dwom. sing praises unto my God. Ama onyame Nyankopon. Why I have any being. Hallelujah. Amen. And now no pay. Ye jina sanya miya semeson. Baby be a wo hwe na utie ye free biara manya mente one de Awurade ase. Let Jesus. God hear your voice. Yes, You are not the
Awurade bɛte wayɛ yɛ. Awurade wa wayɛ yɛ sɔ. Wa wate yɛ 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 tamfo nsɛmɔ. Awurade wa wayɛ yɛ yɛ. Wasɛfo kaa ayɛ sɛ. Ɛmi wayɛ yɛ sɛ yɛ yɛ sɛ. Wasɛfo wayɛ pɔpɛ wayɛ o. Bɛsɛ yɛ sɛ yɛ. Bɛda wasɛ. Awurade wɔ hɔ kayɛ ɛdi wɔ wɔ wɔ. Wɔ wɔ kyɛ yɛ sɛ yɛ bi o. Ɛkyɛ na yɛ keka yɛ wa. Ɛbla yɛ tɛ wɔ baba. Ɛbla yɛ tɛ wɔ baba. Ɛbla yɛ tɛ wɔ nantɛ. Ɛbla yɛ tɛ wɔ kasa. Yɛ bɛ yi wayɛ. Bɛ kasa bɛ yi wayɛ. Bɛ dantɛ bɛ yi wayɛ. Bɛ kɛ Jesus Christ. Onyankopɔn hyira wo pii. Amen. Sɛ woda Awurade ase ɛwɔ Sumpa First Services. Saa bere America ne Canada ɛne ne potem ne nyinaa ɛyɛ midnight. Sɔde na da Awurade ase wɔ hɔ. Na UK Mika London any of my Ghana Mudia Sabre Adeache Dubai in important more dear a mid morning. Yes. Onya Kopon says I can say ye new bonia nay a trough for that dia. Or says I a Paimokaya form so or ye trinini. Or you're no cough it trinini. So the young form soon you know better no better you want from your man and or so no swire bonny or no any who no so edico piano. And the sabre sa paimokasa phone so be a wire where Bushuaya Umaya Ukraine o yiribia ya edimfo so o haw ne amane be bere wo ne ebusuano yesu moje hwegu cover no bia wa na fa bompa se o srebo ne fa ye bompa yesu ebo awrade bompa ye yesu ebo bompa ye awrade bompa ye de o shawo de awrade bompa hwegu cover so o tia tia ya wono awrade bompa ye blessing se shawo shawo se mo jana la ya wo ya mo ne mo jana wo ya wo I want talent to you. The name of Jesus Christ of Nazareth.
Nyankopɔn hyira wo pii. Amen. And then Facebook no so ayeshe yam Ishmoto ose Mary Sam ose Dana Sar monyina ejira so saa so na root asumani emujira so monhwe link no ema afoforo so enhwe ebi root asamoa Yakupon shira so wa join sumpa first service no. A champo munyina jira so. Sa bre mon sha link no ema afoforo so hwebi na ontie bi. E bra so say yetie onyankopon asam. It's time for the word of God. Nyame asam a ye jira so ena no pay e de abon pae. Maure mfisa sumpa first service. Eye bra ye tu demu ni nyina hye nsa na ye srewrade se onya ye moburu ho ade ye difrenye nhira ye fibanye nhira akwantu ayekọ baby ayekọ be nyame mfa ya nam nsisi na se bibi boni bi wo danum a ye tia ukuru ye tia wo yire ye tia wo ma de tia wan kasa wumo no Erade mpengoma. Amen. Ene ye ba sumpa first service no so a ye se jai o haw ni nyina mo ma Erade na Erade peye jai wa mani ni nyina ma Erade na Erade peye na ye no kasa se onyankopon ye som no oye odimafo God our Redeemer. Ene nyankopon te osoro mosoro ena odi amawo ose ore mpawo Yes. na ore nyawo de biara da ose so batan o mani manofo mpo rebe fini ba ono nyankopon de ne rem fe biara da samre ye bie ye twere sam enko first Peter ngoma edi kan no eno so na ye gira ene anopai chapter 2 verse 21 to 25. Etimieno yimo yaduonu ba kokosi eduonu num. Ma yenti nyame asem. Na yei ana obodi fremu. Efiri se Kristo nso hunu amane ema mugya mo nhweso se muni nanamo achi. Ono na wanye bone. Na enso wa hunu na ada nanum. Ono na woyaw no. Na wanya obi. Ohunu amane. Na wanhunahuna. Na wode shede obu atentene no nsa ono a na oso aye bone wone honam kodua ne so se yawu amane bone a yentena se ematene ono na ode ne man tampia no asamo yade na anka mote se nwan a oyira na afi mo asan aba mo kra ahwefo ene renfo no enchen. Hallelujah. Amen. Also for asem no emu odin. Na chasa nyame mma wa wo hweyen na wo tie na no pai hweso a Yesu Kristo osade gyaye ne se amane hu na ono so behunu ye no e na oka cheso ye nso so no inu bi na no pai amane bai na wonamu a etoda ye wo se ensese ka uhunu amane na sa oto ogaya hweso se ye ni nanamo achi se no se wanya bone ansoso no ofa ohaw ni amane mu no ose sa ansoso ena me no mienu ye befam na de oka che me no mienu na no pai ne se na ye te se nwan a na ye ne hwesofo. Oh yes. Aso no Awurade ose se ne de ye kra ehwefo ono no Awurade. Yes. Wa hye mbo se obehwe menu mienu ye kra so enye ye kra so kakao ose ye yemfo Ye renfo. Ose be wen ye obehwen ye dwuma no obehwen ye ma no obehwen ye wade no obehwen ye abusua no. Oh Jesus. Enano pay obi hwe ye obi tie ye amane onamu no etoda ye ne se ade na menkwa mebresa bode benkwa na menkura ma je ene nyame asem baaye no Kristo na yedi na namo achi no wanye bone da. Oh yes. Aso ohuna mane
Kristo no oni obi anya asɛm da ansoso no ohunamane Yes. ɔse yɛnti wei mu na wabɔ yɛ din afrɛ yɛn sɛ yɛnni nanamo akyi nti sɛ Kristo hunamane na namane hunu nyinaa ɔde kɔ dua no so ma ɔkɔdi nkonim wɔ dua no so de a ɔse wo so wamane hunu nyinaa no wogyaa ne nyinaa mu ma Awurade a wo nso so wobɛdi nkonim. Amen. Ɛna no pay obi hwɛ yɛ obi tie yade edi wunya yade edi wabusua nya yade edi umanya ɛne nyame asɛm no sɛ ɔse ɔsoa yɛ bɔne ne ko bia no so ɔse ne manta pia no mu ɛna ɔde sa yɛ yarewa enti sa ne manta pia mu yare sa no wa wo hwɛ yɛ a wotie yɛ sa yare sa no emra ofie hɔ. Amen. Sa ayare sa no emra wodwuma mu hɔ. Amen. Sa ayare sa no entoa baabi bia wo ma no wɔ na ebusua no onya wɔn fa ho de. Yes. Ɛna no pa Yesu sɛ ne hwɛ so papa ɔde gyae no ebi no. Ɛna no pa ɔse na ka yɛ te sɛ nwan a yɛni hwɛsofoɔ. Yes. Na ka yɛ nneɛma nyinaa ɛne da yie. Ɛna obi hwɛ yɛn obi tie ɔse meni obia. Meni wafa bia. Meni soa bia. Meni obia na mafafo na frɛ. Ɛna Onyankopɔn sɛ ɔno ne okra de bɛyɛ. Hwɛsofoɔ. Ne wɛnfoɔ. Ɔno soso no ɛnyɛ okra soso hwɛsofoɔ kɛkɛ o. Ɔsan se ɔsan wiɛn. Ensi ɛno na ɛma Psalm 91 no ɛbɛ mu no. Ɔsɛ deɛ ɔde ne ho to ɔsorosoro Onyankopɔn deɛ ɔto Onyankopɔn nwi n'ase no. Ɔbɛtra hefa Twɛdi amponase. Na ɔka verse 11 a ɔsɛ ɔbɛhyɛ n'abɔfo ama ho sɛ ɔnhyɛ wo so ɔnhyɛ w'adwuma no so ɔnhyɛ w'awareɛ no so w'akwantuo no ɔnhyɛ so na ɔho ama asɛm. Ɛnɛ ɔwɔ ɔhwɛfoɔ bi o. Amen. Ɛnɛ obi hwɛ wo kra no so. Amen. Ɛnɛ obi hwɛ w'abusua no so. Amen. Obi hwɛ wo so. Amen. Enti ɔwɔ ɛdeda so. Yes. Enti wa wabɛma buo. Oh Jesus. Wa w'ani da so wasan. Ɛnɛ mɛkamfo Kristo ma wo sɛ Kristo wahyɛ wo bɔ sɛ ɔyɛ ɔde bɛyɛ wiamfoɔ. Ɛnɛ anɔpa yi obi so tie yɛn ɔsɛ m'adwuma sɛm nyinaa ayɛ bisi basa. Me sika sɛm nyinaa ɛsɛe. Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛhwɛ w'adwuma no so. Amen. Enti gya adwuma no nsɛm no nyinaa ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Gya adwuma nsɛm no nyinaa ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Obi sɛ abusua bi a makoto mu no. Ebusua no etwa yɛ maa. Ebusua no twa yɛ mpire. Ebusua no akra ebusua no so hwɛfoɔ no hwan. Ɛne Awurade. Gya ebusua no ma Awurade sɛ Awurade. Hwɛ yɛ ebusua yi so ma. Na nneɛma nkɔ yie wɔ fie hɔ. Nneɛma nkɔ yie wɔ ebusua no mu. Awurade yɛ gya ebusua no hyɛ wo nsa. Enti gya ebusua no nyinaa hyɛ Awurade nsa o. Na Awurade bɛyɛ. Enti gya ebusua no nyinaa hyɛ Awurade nsa. Na Awurade bɛyɛ. Ɛnyɛ deɛ na esie. Ɛnɛ sum bi yɛ mmene mu bi. Amane bi mmene obi. Ɛnɛ obi sɛ efie hɔ. Sɛ nneɛma nkɔ yie. Ebusua no mu nneɛma nkɔ yie. Ɛbosomi obi hia sika. Obi dan ka so. Obi akra nneɛma firi obi man so nneɛma no bɛduru yɛ. Sɛ sika ɔde bɛyi mpo no ayɛ den. Obi tɔn ayɛ ntɔ. Obi akɔ adwuma saa ayɛ ntɔ adeɛ. Mese gya adwuma no nyinaa ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Na wɔtwe ɛyɛ obi kura sɛ mɛnkɔ adwuma. Obi agya adwuma no ama ne nkora. Sɛ mɛnkɔ ne nyinaa ne sɛ ɔkɔkɔkɔkɔkɔ a yɛ ntɔ hwee. Onyankopɔn se ɔrempawe. Ɔrenyawe. Ɔso ɔno na ɔso a yɛhaw yɛamanneɛ no ɛde kɔ dua no so.
na enum ha ya na ye ka Yesu ni wuo na ne sorry eye me no mi ntia Oh yes. eno ntina so mba first service say Oh Jesus. jaya mane ni nyina ma awurade na awurade bɛyɛ jaya wusu ni nyina ma awurade na awurade jaya bɛyɛ wakwada na ni nyina ma awurade na awurade bɛyɛ obi hwe ye obi tie ya akwantwomu asem akwantwomu Oh. am Oh. ebi se manu me hu po se makọ atukwan ma owura mfi se saa nso na asomafo Paul na akwantwomu no ohun amane pi ohun amane ni ohaw pi yes anso so no onyankopɔn ampaw no Yes. na onyankopɔn aboa ɔse aduru baabi mpo na ɛyɛ yɛsɛ yɛbɛwu na yɛnkwagyeɛ ne da so koraa asa ɛnɛ ɛyɛ obi so obewu obi man so obi kuro nyame a ɔde wo kɔɔyɛ saa nyankopɔn no ɔde wo bɛbaa amen ɛna no pɛyi sumpa first service sɛ gya amanneɛ ne nyinaa mu ma awurade na awurade bɛyɛ nti ɛna no pɛyi deɛ ɛde gya wo ne sɛ Yesu sɛ ohun amane ɔde gya ahwɛsoɔ ma yɛ Yes. sɛ yɛnni nanamo akyi nti nyankopɔn asɔfoɔ nyame asomfoɔ My God. Kristo som no amanneɛ ka ho nokwasɛm nti sɛ wokan 1 Peter chapter 5 verse 10 na ɔse adom no nyinaa nyankopɔn a wafrɛ mu aba ne daa nimonyam mu no ɛwɔ Kristo ɔse ɔno na sɛ wohu no amanneɛ kakra ansa when you suffer a while na kyerɛ sɛ Kristo no a yɛsom no ɔse and the God of all grace who call you unto his eternal glory in Christ after you have suffered a little while will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Hallelujah. amen Ɛkyɛ sɛ amanehunu yɛ dɛn Ka ho. ka ho enti mami ɛnyɛ bɔne nkoa na ɛde amanehunu ba o Kristo som na nyame a yɛsom no no so no amanehunu ka ho enti na anum ha yɛn nyinaa yɛnhwɛ passion yɛnhwɛ sɛ Yesu Kristo a onyɛ bɔne da Oh. na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛfa mu ɛwɔ nipa nsɛm na ɛnyɛ ɔmo a moyɛ awudifo wɔde asɔfoɔ mpanyimfoɔ ne mmeratwerɛfoɔ nti ɛnɛ obi wa wabusua ɛna asɔle tia wa wo nuanom na asɔle tia Yes. deɛ wadidi bi ama ne bi adie deɛ waboa no pɛn ɛna wasɔle tia ɛka nyame so Oh. nyame hyerɛ na no pɛn Amen. na ɔnyɛ wo kɛse Yes, Lord. yɛgyina nyame asɛm so asrɛ awurade sɛ amanne bia wo na mu awurade wogyae ne nyinaa mu ama wo na awurade ɔsɛ ɔyɛ wo kra so hwɛsofoɔ sɛ ɔnhwɛ ɔkra no so ɔsɛ ɔsan yɛ wo wɛmfoɔ Oh, yes. ɔsɛ ɔbɛwɛn wo Yes. ɔbɛwɛn wo adwuma no Yes. ɔbɛwɛn wo ma no Kaba. ɔbɛwɛn wo awadeɛ no Yes, wɔ Lord. Yesu no bia wa no gyina nyame asɛm so ka sɛ awurade Yesu awurade yesu ɛna no pɛi Ɛna anɔpa yi wasɛm aba wasɛm aba amanneɛ bia me nan mu Amanneɛ biara me nam mu. ɔhaw bia me nan mu Ɔhaw biara me nam ɛnɛ mu. anɔpa yi Ɛna anɔpa yi. awia yi Awia yi. anwummerɛ yi Anwummerɛ yi. anadwofan yi Anadwo fan. gyae ne nyinaa mu Gyae ne nyinaa mu. ɛma wɔ awurade Ɛma wɔ Awurade. yɛma me Awurade yɛ ma bie me. w'ano na bɔ mpa sɛ Wɔyɛ Papa,
Jesus Christ. Nyankopon shira. Frebusiana sa omo pai. Fra wadam for sa on join sumpa first service. Yes. Prayer number 3. Ose na yei na obo din fra mo efri se Kristo nsu hunu amane maamu. Eja mo hweso se muni nanamo enchi. Enti enne me bisa se ose yei na obo din ye den efra mo efri se Kristo hunu amane. Mano jamu hweso. Ena manie ben na onamu amanie ben na omanamu amanie ben na wadwuma namu kase urade Yesu amanie bia menamu Amane bia menamu ye yade adumasam awaresem one chichiri ye ya pambi no me bi namu urade jeme enano peya ewiya enumreya Anajufaya, you want to say one pie. Why are so
Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Amen. Se wo bompae ofio adwuma mu ho. Jesus. Ene ebra so se ye bompae de demu no hwawrade nsa. Yes. It's time to command the day. Yes. Into Job say, into wakasa chere da adechia pen. Into Proverbs chapter 16 verse 3 no. Or say fa wunyuma hwawrade nsa na o hwehwe ye betim. O hwehwe ye betim. Ene ye bompae apagya ene demu no abawrade enim. Or say commit to the Lord. Whatever you do and your plans will succeed. Hallelujah. Amen. Eneka se radi Yesu. Already Yesu. Enedeyo. Enedeyo. Ene midwiki. Ene midwiki. Pejabo radi ni. Pejabo radi. Me different me fiba. Me different me fiba. Masem. My chumasem. Mesikasem. Mesikasem. Appointment bia. Appointment bia. Amewo. Amewo. Erade buame. Erade buame. Me ni peni madon. Me ni yakopeni madon. Ene yakopeni madon. Enshira. Me friendshira. Me frɛ ahotɔ o Yesu dem die wa no bɔ mpaeɛ Jesus Christ of Nazareth. Kasa radi Yesu. Yesu. Enedayo. Me jande mu nyina hwa wonsa. Me jande mu nyina hwa wonsa. Me different me fiba. Me different me fiba. Me different me ma fiba. Me ma different me ma fiba. Ye nyuma so. Ye nyuma so. Erade mane nye nhyira. Erade mane nye nhyira. Ma ye nya nipa ni madom. Ma ye nya nipa ni madom. Ene Nyankopon ni madom. Ene Nyankopon ni madom. Appointment am wo. Appointment ayewo. Erade me de hwa wonsa. Erade de hwa wonsa. Erade
And now no pay. And a day. And a midweek. And a midweek. French da. Fra bambo. Fra hoto. Fra dance. Fra dance. Manya ni penny madome. Fresh bremo aboafo. Fresh bremo aboafo. Destiny helper. Destiny helper. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Yankobo shiraupi. Yes, Lord. Ye bompaye. Any evil agenda. Any evil dreams. Jesus. That ye super sabasa be a dinsun so as bonny ebe brew and I said the brew. And I saw body for the jire tuo and they could die. And then you may be na course one at Jumun. Ade betching kwata nanswo na nyoma gu ho amafo stores animu amafo fie animu die when din na ye boy and na ye bomb pakasa awrade yesu obone fo ne hihye ye bia any evil agenda any evil dreams I break it out open your mouth and break out Of Jesus Christ. Any evil plans, any evil agenda, any evil dreams, Jesus. I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, more type I break out. Yes. Nyankopon Sam see Matthew chapter 18, verse number 18. Or see the Ebechina Sase Sono, yes, or Bechina Soro, Jesus. And now no pay me Peja Sumpa TV, this Sumpa Radio, Facebook, YouTube, Ashafonia Tier4, say, and then ya Chitrin Shira, in the name of Jesus, and then midweek ya Chitrin Shira, amen. Me friend Shira Mount, amen. Me friend Kurmudia Mount, amen. Me friend Peja Mount, amen. Ya Dipeni Madome, amen. Ya Yankupeni Madome, amen. You are the 4 more Shayen, yes, you are the 4 more Tiayen, yes. And now more Tonwa Yantoy, amen. Me frato for mama, amen. Me frato for mama, amen. Me frato for mama, amen. Mokoto na maton, me friend your mama, amen. Mobenya biato, amen. Mobenya biato, amen. Mobenya biato, amen. Namaton, amen. O yes to demo, amen. O yes to demo, amen. O abo shayen. Motie Jesus. mo yare yes. Friar Sama, amen. Ya yare say, amen. Ya yare say, amen. Ya yare say, amen. Ya yare say, amen. Akwentufoɔ, Jesus. Obibia wotu kwan, yes. Adravafoɔ, Jesus. mo amotwi passenger car, mo amotwi mo amo car, yes. Me di ene demo no shewra densa, amen. Me mo car no dosuko wo Yesu moje, amen. Ena me fra passenger foɔ mamo, amen. Me fra passenger foɔ mamo, amen. Me fra passenger foɔ mamo, amen. Ene
wo a passenger for be fro car no Amen. and now din shira beba Amen. car na ensei Amen. mo mutu kwan me dia kwento no do su ko wo Yesu mogem Amen. Erade de wo be ko Amen. Erade de mo beba Amen. Erade de mo be ko Amen. Erade de mo beba Amen. apemfo yi me de mo hye Erade nsa Amen. Erade hye mo so Amen. hye abofra no so Amen. e wo mo yemu a Amen. mo ma asem Amen. akwantufo Yes. wo mo obi man so Jesus. obi kuro so Erade ma mo nya ni pani ma dom Amen. Onyankopon ni ma dom Amen. mo ya ban adwuma ankra adwuma Yes. obi adwuma Jesus. Erade ma mo nya ni ma dom Amen. Erade ma mo nya ni pani ma dom Amen. na mo di nhira beba Amen. na mo di nkurumdie beba Amen. di frenya nhira Amen. fiba enye nhira Amen. mo amo ya farefo Yes. me de mo hye Erade nsa Amen. me de mo hye Erade nsa Amen. na mo kopo a mo de nam beba Amen. mo de nam beba Amen. ekuafo yi Jesus. me de mo hye Erade nsa Yes, Lord. me de mo nyuma hye Erade nsa Yes, Lord. Erade to nhira nsio Amen. egu mo mfuo so Amen. nyama enye yi Amen. mo ani da so asan mo enede uhie sika bi Yes, uhie ade bi Jesus. Erade a wiemu nya ne sachira Jesus. Erade nyema Amen. Erade ka obi bi akoma Amen. na nipa ni madom Amen. ne Yakobon ni madom Amen. wo Yesu demo ena ya bom pae ka amen 3 times. Amen. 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 Mo YouTube ni Facebook mo type amen amen amen. Sabre dia me bieta telephone na tum na wa frɛ na bibi opese ogya ni nyina mu ma Awurade no na wagya me stress nipa dom na efrɛ kakra bi na nya kwa wura mu enti sɛ wo frɛ na nya kwa wura mu a ɛyɛ wo radio no o TV ni lowa no kora anopekura dum no o kasa wo phone no so wie a ansa na waso ma ye feedback a yentimi ntie na antimi amoa o kasa so a eya kasa go phone no na ma wo ne so kakra Yakobon hira so be sa MCR systematic price azuka bema momfa na mesinengu TV na mo hwe TV ne de na mesinengu na mo tie radio no 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 89 sabi ma be title for na tum amefa frefo they can praise God. Hallelujah. Can't take odine baby o kase fe na dia na oje mo ma Awurade wo so mpa first service. But a friend of Francis from Cathedral Hills. If I told the Baba you say na 7 I want to be CNN. You cannot say and about going to go to and then we more check for that and Bompire man said the bear which my party. Awurade wa ko a oso de ne ma o hawo nyina o je ni nyina mo ma Awurade de onyin se na wapon Awurade so oba wapon entre Awurade asafo mu Awurade fa ban to ne yem Awurade mo ne yefra Awurade nsa ne yefru ne yade wo Yesu demo me bompa esa oba na otre essence Bible say ka obi nyansa yemfro no Awurade nom no obetwere na obetwa wo Yesu demo me freba ema obenya banana wo Yesu demo amen Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka sefre na dia na oje mo ama Awurade Nkasɛfi na nkasɛfi na ja fiba eba Awurade no wɔn na afofo bɔn bɛ bia no de ka bɔ bɔ fiba ja Awurade wa fra ne ba obonefo bi ode ne nsa ka no ko bone nafosem Awurade fa nsa ka no Awurade fa nsa ka no baby bi owo bia wo Yesu demo amen Amen. Praise God. Praise God. When Timanyina so mama for praise God. Praise God. Hello. Odini baby o kasa free na dia na oje mo ma Awurade wo so mpa first service. Tell kasta free takwada amai. Mo. Na no pay. Yakobon ya na me be da twa wasi. Na twa wasi o mo nke ntwa. Wenti na no pay papa.
Mijame bani was overture shows. Where your friend is saying? And I could one anchor someone at children. Non children, no room chat. Your friend is saying? This is Sicilian, and I come by them. I rather me bomb pie say wa friend ne ba no wasi. I rather man ntwa. Amen. Ade bia edi ne match so twrezam sa o ntwa no we de sade ne ntimi ni nechi. Me frɛ nyansa ne nimdie ma no wa France so say ne sisi. I rather ma wa ya de sanon tono so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se frɛ na de na o je wo ma rather was so ba. Yeah, when you're feeling no, it comes from the court. A clinical symptom so compare manu mame. Rather ne ba medical say dan nim. Me bomb pie say rather ma on pass medical so no yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se frɛ na de na o je mo ma rather. Dan bacha me do ma give me kasa fita kwa West Region. Me bacha me ba doctor so me nsa when you do my friend Michael. And I mean my mom is someone so treasures. It's just saying I'm more than couldn't do your modia. I rather was say inside ya juma mani ni di. Yes. A juma kwen miema Michael. Amen. Ne mami ensa exam from the share radensa. Omo be tre na mo be twa wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby o ka se free na de na o je mo ma rade was some perfect service. Me ma yes store. O wa na ya bopo se ye be chi omo. Ba ko so wo school or varsity e fe ba ko ken. A ko de ko ku penense. Ndi me sira wura de so mfa ne bambo kese entum kura iso mame. Erade mesra bambo ema mo frey. Obonefo ne hyeche etia wo ba ne de mi twam wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Ona me so me sisi. What's up? Nya botre I had a woman. Now only I don't know if it's one woman, no friend. Erade wa Francois yare sane yade wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra ma me odini baby o kasa fro na de na o je mo ma rade was some perfect service. Elizabeth Akanya. That's the journal say. Mo I be no place ni dey ho na rabe. Erado se yemfa ya kwan hye wonsa. Jesus. O kan Psalm 37 wa France o ko operation paso. Erade kan ho operation enya boko wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa fro na de na o je mo ma rade was some perfect service. Oh, me be very me come a day. What bomi non try ba. Mana e ba sa. Me rade ana pe. Erade wa fra na dwumasem ade a wopam o de hye wonsa. Na rade peja wonsa ma no ma dwuma no nye yi. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa firi na de na o jamo ma rade wo so mpa fese. What of mansa? Na me bebe yi bi o ye adwuma, o pe adwuma pa o ye adwuma won tie na kaw. Na be se ba so na ya kufu na awala ka ono koten. Ono koten. Me no bompai. Arade wa friend ni yemo ma. Yes, Lord. De o ye adwuma ye ntua na ka. Also opania aketua fata. Yes. Or efri na o ye adwuma betua na ka. Amen. Ne baba ko a ne mfefo ne nanfofo ne tipemfo nyina ware agya no. Me bompai se ware awrade kwai emiema no. O Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. When you ya. O kasa free. Awurade me bompaye se ayaresa ento so when ya de no tunyira o Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa free. Me kasa free Kenya se. Mo na de na o jamo marade. Bacha de mi jamo marade ne se. Mi kunu na adwene yuhum wo me ho. Wo na waseme wa ha. Papa on fi me ni abofla na ese bosomi aso ma ye sika. O mu de sika. On san kan no kra nkyere obio. Bi o ma me ma na nchen.
me no bompa awurade ade biara obone fo no ehyehyɛ wo wafena wadim ye ya kwensi de awurade ba bia ni kuru wo bia awurade fa wonsa ka no Amen. na se empo oba no soso no wasesa na ama bema no order suba bia di na ama bema no pese oba ne nkyɛn ya awurade me de aware no ba wonim se de ha dwene wa aware awurade nyimfro amen. Praise God. Hello. Udini baby okase firo. Obentiako. Kumasi. Urade Samuel. Erade sawafran yade. Jesus. Ayare sam tofu wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hello. Udini baby okase firo na dia na oje mo ma erade wo so. Me firi drabo comfort no boda nano. Boda no. No boda nano pe. Mo. Misrewa na jemme urabe na bebiri dia fami na me pay na gimi so ba na titi mako mi pipi nu abe ndi mi jemi na na urabe say ya obi e be urabe si anu mane si ko ne boda no mi shoda ye boni mu firi so o ya oni amane ento amen. Me for the last caller. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase firo. Hallelujah. Oh, where dear intimate for bia producer of father. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase. Hallelujah. Amen. Udini na uji. Yes, Nana Sewa. Nana Sewa. Kasama. Nana Sewa waware sem wajuma sem erade enkasama erade ma wadanse wo Yesu demo. Amen. Sabre ide yenteme mfa frafo bia ya de mre na ye adwuma ye kofa anopa no nsia kase bono abraw apeja wo phone na ye maso mpae bibi opese ye boso mpae erade me bom pae de o ma phone hye wonsa ene de ohia se ye sane ni bibi Michael you hear say ye frɛ no ye email no ye Yes, text no woni gmail ni yime mo manesanka ade bi esi kwan me twam wo Yesu dem ye ohia mo bi erade manamra ade bi a wapeja me de share erade nsa hyira so se nye hyira ma wo Yesu dem. Amen. Samre de ye jemo ede ama MCR systematic press or de yakọ akofa no nsia kase bono abro. Have a good day. Bye-bye. Sorry,